mepacho say one subscribe to this channel subscribe na hit bell notification no na wa like na waja comment ewo ho Nyankopon shiraw and Madame Sanka say so one I am na yati Yes, I'm saying people present for me the year we know take the yet that's why now so yet Israeli yedi if it's a wuna dia Israeli yaso etia sem yeka wase so am yedi wuna dia ne ma yaso a yede tia sem and pay so obi wa dance die enu meta obehwe bu ye wa dance di fo ne ye That's not so the fire and so akasa. Now we fight any akomanyina no mum dia ma wawrade wasam. Dia wawrade wisi say ye mo just so fire and so teno. Tenina na pai. Dia na wase. So boni fo ni nyuma ni sisa ye de. Obere ni nyina sia ma ye. Our Jesus Christ demo. Amen. Amadi Israel. Na dabi ametaka asɛm sɛ ɛnano obi ka wɔ sɛ nyame asɛm ɛyɛ maduane nyame asɛm ɛyɛ maduane sɛ nipa wotena ase na wogya aduane die for number of days bi a onipa bia wei bɛfam menka ne sɛ ɛbɛtɔ ba ha ɛbɛkyikya enti sɛ nyame asɛm yɛ aduane deɛ a ɛyɛ aduane de ma yɛhonam anaasɛ ɛyɛ aduane de ma yɛkra na sɛ ɛyɛ aduane de ma yɛkra enti sɛdeɛ honam fam obi anidi for a number of days bi a ɔbɛtɔ baha no ɔbɛtɔ apiti no saa ne nnipa bi bia who stay away from the word of God wobɛyɛ enti mesrɛ Nyankopɔn asɛm a ɛbɛ ifa akɔma pakye na ɛmfa wo kra ne nsie kyɛ ne nsie paa ɔnam fam aduane bi a wɔwiase bia wodi a ɛmbɛnɛfɛte wo kra no ɛyɛ onipadua wei na ɛso ba mfasoɔ de ma no hɔ nanso sɛ ne nyinaa mu woni nyame asɛm ne nyame asɛm ntuu mu a abusua okra na to piti na makoma so adeɛ ne sɛ ne nsɛm a ɛbɛ yi wobɛsom na aboa no de wasi na ɛnɛ nkɔmɔ a yɛ abɔ no mato din sɛ what time is it and in what time are we ɛberɛ bɛɛ mu ne ɛwɔ yi anaa ɛberɛ bɛɛ nie ɛno ne nkɔmɔ a yɛdi ne na anɔpɛ na menim sɛ awurade bɛfa me so akasa de akyerɛ wo na adeɛ baako a menim ne sɛ adeɛ bi biara a ɛwɔ asase so a yɛbɔ din biara no kyɛ ne nso ye Bible say in the beginning God enti nneɛma nyinaa se firi efiri Nyankopɔn enti time originated from God nyame mmerɛ ɛnam Nyankopɔn so na baayɛ sɛ nyame ni hɔ mmerɛ ni hɔ kyɛ ne nso yɛ paa sɛ nyame oni hɔ a mmerɛ ni hɔ time is not scientific invention ɛnyɛ ɛnwomanimfoɔ na de mmerɛ bɛɛ wiase because deɛ onim nwoma nnɛ ɔbɛ wiase ne mmerɛ wɔ hɔ dada deɛ onim nwoma nnɛ ɔbɛ wiase ne mmerɛ nyame ayɛ n'adeɛ dada yɛn nhyɛ ne nso yie enti mmerɛ ɛsase fɛ awurade nkyɛn ana baayɛ enti sɛ nnipa pɛ so ɔte mmerɛ ase a
etaso odi ka huru Nyankopɔn nsa wa huru Nyame a ɛbɛyɛ den sɛ ɔbɛte ɛbrɛ ase hyɛ ne nso yɛ. The term originated from God. Now, number 2, may body and maybe see the atronia may rabbi will maybe come up. Number 2, and yes, you are your way. And want to move. You will be the mind. Make can say your Africa continent and your Asia continent. You almost say a base or 7 continent. No one. Enti ewiase wemu na ya wono continent biara our 24 hours. Our 24 hours. Se sia ya ade ate wa hai. Me be ka se me obekọ ba bi na ya awia. Obekọ ba bi na eye enwumere. Ebre na ene enane nya pananso ni dinara ekọ be 24 hours. Ni dinara ekọ be 24 hours. And we all are given 24 hours by God. Colombia was as if to be a Yamad already and the Luna. Now, my dad said, the Awadi would not read the Luna by yellow, and when the threat at the Godia and Faswa at the Babro. And when the threat of Faswa at the Babro. If you were over 24 hours, among for one center. And yeah, Obatuli West went to be about Central. Why? Because only 24 hours a day. And the pay a Nima Sally Belchuma will be 24 hours or also the India year Chuma. And at the end of the day, it is what you use your 24 hours for. And they determine the outcome of it. It may cast out. So, presence is a young conformer of Brabomua. Check the audio mirror. Check the audio mirror. And for Omerana, and for Omerana Sakro, and for Omerana Afrokuba. Yanko Chanoa, Yanko Pioa, Yan Farisay, Mekana Diatro. One shower that you know, Brasuya, the Grand America Diatro. I'm a body best in the Trasiamo. What the best happened for the Sunday Bay, Nay, one Casa. One show Brasuya, and I'm a Brabayasa. It's another my money, Bacasa. Yan Shaya, and that's one only dancer. I'm saying answer and the new papi biara will need paya and mera rate diaman will just you. Sandy Paddy answer for Sandy Pacrolo. The Kenya answer for Otawa Sandy Suyepa. The Kenya answer for Otawa. Now, the costume of America was a theatre. And Mera and a trade any pie. And Mera and a trade any pie. And Rania and Nato, and the man Nipa, say young Fanny a home, young Fana, and 3 and Mera. Now it's yet, and you remember it. And Tadiatian of Pen, or Pia Chalias at Tadia. I'm a Timasa. I'm a baby obedient. I'm a baby of us. I'm a baby or did it ever to. It is a well, and bread. Anything just away. What the and number ever be before. Now, what the a tumabra and Subaya and Sanfata. Sir, Okuani be a prayer to me a Korea Diamara. Now you're Okuania. Oni emere enena piani biano esenitrim sa your rain season and your dry season and to piani in the just odia any piani pass odia why because of the mercy of the emere as Tabusia
me bo ba ne ma bi so na afa mera de atrɛw ye wia ye wura Bible ni ni di nkɔmɔ challenge ye pa ye fiti prekopa nsɔle ɛmfa de ekuta ye bi ankototo fam fa nsa hɔ one te mera se a wobɛyɛ mistake in life one te mera se a wobɛyɛ mistake na bɛmiri sɛ enipa yɛ kɔ ayɛ bɛyi Awurade wɔ mmerɛ a wɔde ama obiara Awurade ɔwɔ mmerɛ a wɔde ama obiara yɛn nyinaa yɛ ama wiase pɛ yɛn nyinaa yɛ mfiri wiase nkɔ pɛ sɛ wo mmerɛ a yɛde ama wɔ asase so so a wobɛfiri wiase wei mu akɔ ba sɛ wo mmerɛ ne nsoɔdeɛ a ɛne yɛka ateasefo a woka wɔ mu but the question is sɛ wo mmerɛ so na wokɔ a wobɛfiri wiase wei mu akɔ sɛsɛe wobɛkɔ sɛ kristoni anaa wobɛkɔ sɛ debɔnyɛni that is a big question nanso medeɛ ɛka me nko aka metomfo sɛ anka ma wo berɛ nso na firi wiase wei mu kɔ sɛ tereneni na woatumi akɔ ɔbɔfoɔ no nkyɛn akɔdi da ɛne awieɛ akɔdi da ɛne awieɛ enti wokan First Chronicles ɛyɛ brɛsosɛm nwoma a ɛdi kan ɛyɛ eti dumienu ne yiyi mu aduasa mmienu no a papa bi mekaa Bible no de akyerɛ wo Bible no sɛ ne Isaac ama emu nipa a wɔyɛ mmerɛ mu ehurumufoɔ na sɛ Isaac ama no yɛ nipa a wɔyɛ mmerɛ mu ehurumufoɔ wɔn nim mmerɛ wɔn nim mmerɛ mɛtoa so de akyerɛ wo wɔyɛ mmerɛ mu ehurumufoɔ sɛ ɔbɛhuru deɛ etwa sɛ Israel ɛyɛ nti nipa biara sɛ ɔnte mmerɛ ase a ɛbɛn ohuru deɛ etwa sɛ ɔyɛ bàtà ɔnim mmerɛ a ɛbɛn mu ohuru deɛ etwa sɛ ɔyɛ at a particular time. Enti sɛ ne nso yɛ paa. Okay, enti wei yɛ meka sɛ fapem bi na meto yɛ ɛne maa ma asɛm a mepɛ sɛ meka no. Afei no yɛbɛwura Bible nim na yɛabɔ nkɔmmɔ kakra. Yɛwura Bible nim na yɛabɔ nkɔmmɔ kakra. Enti sɛ mmerɛ a mma nipa ahuru deɛ etwa sɛ wɔyɛ deɛ a ɛne ebibusa wiase nyinaa sɛ ɛberɛ bɛɛ mu ne ɛwɔ yi ɛberɛ bɛɛ mu ne ɛwɔ yi because yɛhuru berɛ a yɛwɔ mu a ɛbɛm yɛ yɛ nitifoɔ yɛhuru berɛ a yɛwɔ mu a ɛbɛm yɛ yɛ nyansafoɔ yɛhuru berɛ a yɛwɔ mu a ɛbɛm yɛ nkwan yɛ bɛfa so ɛbɛtutu yɛ anamɔ sɛ yɛhuru berɛ a yɛwɔ mu a yɛmmɔ yɛ berɛ sɛdeɛ yɛpɛ na mmom yɛbɛbɔ yɛ berɛ sɛ nyansafoɔ yɛhuru berɛ a yɛwɔ mu a sɛne nso yɛ paa enti ɛberɛ pɛi emu na yɛwɔ wɔbɛsa sɛ awurawura Bible ni na number 1 according to Matthew chapter 24 verse number 1 yɛde kasa dade nyame hyira Matthew chapter 24 verse number 1 yɛne nkɔmmɔ kakra ɔse Yesu sɛ asɔre fie sɛ yɛwɔ ɛnkɔm na Yesu firi adi firi asɔre fie hɔ kɔe na n'afiefoɔ no baa ne nkyɛn sɛ ɔde bɛkyerɛ n'asɔre fie aban na wɔka kyerɛ wɔn sɛ monhuru yie nom nokora mesɛ mo sɛ wɔrenya ɛboɔ so ɛwɔ ha a ɛrenwiri mu fam okay verse 3 Bible sɛ na ɔte ɛnwo bepɔ no soɔ n'afiefoɔ no baa ne nkyɛn ɛwɔ fa baabi bɛka sɛ ka kyerɛ yɛn dabɛn na yɛnum bɛyɛ hɔ dabɛn ana yɛnum bɛyɛ hɔ na ɛdeɛ ba adeɛ na bɛyɛ hɔ ba ɛne wiase awie yɛ no wɔ nsɛnkyerɛnne ɛne wiase awie yɛ no wɔ nsɛnkyerɛnne na Yesu sɛ wɔn sɛ hwɛ
monhwɛ na obi a na-ada mo enti deɛ di kan ɛtwa sɛ nipa huru sɛ awieɛ berɛ mu ne yɛwɔ ɛtwa sɛ nipa yɛhu sɛ awieɛ berɛ mu ne yɛwɔ no enti sɛ yɛawieɛ berɛ mu ne yɛwɔ deɛ a Bible no sɛ Yesu sɛ berɛ ne bɛkɔ na wieɛ a adeɛ di kan a ɛbɛda nneɛma nipa hu sɛ ewiase kɔ na wieɛ ɛyɛ naadaa ɛyɛ naadaa enti mɛni kaka sɛ ohuru ɛbɛrɛ awɔ mu a ɛbɛmu ohuru deɛ twa sɛ ɔyɛ ɛnaadaa berɛ mu deɛ wɔyɛ o ɛnaadaa dɔɔso esim sɛ baabi a ɔbɛfa biara no ɛnaadaa na edi ahusie baabi a ɔbɛfa biara no ɛnaadaa na edi ahusie ɛna owura asɔre dan mu a ayɛ naadaa mekanikwa na ɛde akyerɛw yɛka nsɛm ahodoɔ bebrebe wodi firi asɔre dɛm ɛde ba yɛ asetena mu a ɛno nso ayɛ naadaa ɛno nso ayɛ naadaa ɛnaadaa nti abayɛ bi a wɔanya kuro ɛnaadaa nti obi adwuma sɛm afiri ne nsa ɛnaadaa nti baabi a na obi ti na ɛnɛ waba fam because of deception. Because watamfo bi ba wɔn nkyɛn bɛka kyerɛ wɔn sɛ oh sister bra wei deɛ ɔyɛ good ɔwɔ sika ɔwɔ no kɛse adwuma a wɔyɛ na in fact ɔbɛte ahyɛ deɛ ama ne deɛ a ɛneɛ ɛbɛboa wo paa ɛnyɛ deɛ sɛ wɔbɛrɛ ma bɛyɛ sɛ deɛ tie biem ɛnsesaeɛ bɛba ana wotie ne ada a wɔdaadaa wɔ ana wote bra ne pa a ɔresew n'ase ana ne kɔsi sɛ wɔ sɛ mpana twofoɔ ana de wunyi nhyɛn brɛ wɔ john de wɛsi tiɛ no ɛna ada nti obi bɛka kyerɛ wo sɛ eti dabaa na ne nipa asomasi ɛbɛyɛ adwuma kɔsie dabaa na ne nipa asomasi bɛyɛ adwuma kɔsie wɔne nipa na yɛ adwuma so many years ma wɔne tia o yɛ ne tifoɔ ɔbɛboa wɔ akoaboa wo ɔwɔ adwempa fa ho a ankoa wadaa na ɛde de akyerɛ wo ana wotie na ada edi wadamfo akyi wokwan yɛ adeɛ nipa nsa woyɛ ɛne wo nnɛ sɛ de wɔasi tie no ɛne wo nnɛ enti nipa ma yɛ nina hɔ Yesu si yɛnhwɛ yie na obi a bɛdaadaa yɛn enti awieyɛ berɛ mu deɛ wɔyi ɛnaadaa berɛ mu deɛ wɔyi yɛnyɛ ani firi yɛnhwɛ yie ɔsɛ bɛba bɛka kyerɛ sɛ Yesu no wɔ ha wakɔ bia ɛna nyɛ nu na ɛkɔ si obi a bɛtena radio ne TV so a ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ne hɔ na Yesu hɔ nanso ne yɛ asɛm a Bible no aka ɔsɛ sɛ berɛ ne bɛkɔ awie a bebrebe na ade ne din bɛba bɛka sɛ ɔno ne Kristo hɔ ebi bɛba bɛka sɛ ɔwɔ ha ebi bɛba bɛka sɛ ɔwɔ ha Bible sɛ na ɔbɛdaadaa nipa bebrebe wokɔ Pentecost yɛrɛ hɔ ne kɔtena w'asɔre mu wokɔ Assemblies of God yɛrɛ hɔ ne kɔtena w'asɔre mu wokɔ Christ Apostolic Church yɛrɛ hɔ ne kɔtena w'asɔre mu emu obi bɛdaadaa o ɛnka kyerɛ wo sɛ difoɔ no a wɔpie wɔ ha no wabɛn enti yɛnkɔ o problem na ɛda so no ɛbɛfi wo so menkasa difoɔ ni hɔ nanso deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ nie sɛ nnipa ɔma w'ani da hɔ na wuru kwae a bɛfa so a bɛtutu anam a wonya asɛm difoɔ wɔ hɔ nanso atorofoɔ bɛfrafra mu bebrebe na yɛ mpataku ane yɛfa ɔdwan nwoma ɛde akata yɛn ho ayɛ ane si afiri Awurade nso ɛnyɛ nokorɛ enti mesrɛ tena w'asɔre mu ɛmu obi mɛdaadaa tena w'asɔre mu na yɛrɛ wɔn asum nyame yɛ bɔ mpaeɛ na fie nyame asɛm na Awurade a wokɔ diifoɔ ne hɔ ama na yɛ ne wakoma so adeɛ de ama no w'asɔre dan mu ɔto obi yɛnhyɛ ne nsuo paa yɛnda so ne apam dadaa mu o because apam dadaa mu no sɛ ɔman ne bɛkɔ ko a
ne akɔbusa asekyerɛ fidifo na mɛsɛ sɛ yɛkɔ yɛbɛdi nkuri ana yɛkɔ yɛbɛdi nkukuo na nyame nam de fa so akasa yɛkɔ yɛbɛdi nkuri na mmom sɛ na nyame se yɛnyɛ nanso nnɛ awurade nam ne wɔ ne wusɔre yɛ so ama ɛnnɛ ɛnyɛ difoɔ nkoa na awurade wɔ ntiri mu a ɔkasa woyɛ kristoni ma pa wɔn konkoro kyerɛ mu enti mɛka kyerɛ wo honhom no sɛ ɔde wo bata no na ne ne nya ayɔnkofa a ɔno nso bɛtumi akasa a wɔma no ayɛ enti sɛ yɛ na obi anaada sɛ yɛ ana obi anaada sista wawale ɛyɛ nokorɛ ma w'ani nka wo kuro ho tena wo kuro ho sɛ yɛ ana wama obi amfa ɔne ne kuro asetena mu nisam amɛdaadaa ama woanya bɛrima ne ne tɛm ana me kuro deɛ ɔbɔma kɔnhoma ɛma oguo ana me kuro deɛ ɛnneɛma ɔyɛ ma mene nyɛ asɛm ketewa ɛne ada wofiri hɔ woduru fia na ne kuro nya ntɔkwa mebusa wo ada na wankɔ wɔle saa watamfo ne kuro na bɛwale bɛrima ne ne tɛm You're very, very careful. You're very, very careful. Nti yɛnyɛ asɛ yie ɛfiri sɛ ɛberɛ a yɛwɔ mu yi ɛyɛ naada aberɛ yɛnyɛ very, very careful. Na yɛnhyɛ nkae Bible na yɛ 2 Timothy chapter 3 verse number 1 Bible ne saa bɛkyerɛ yɛ ɛbere koro a yɛwɔ 2 Timothy chapter number 3 verse number 1 ɔsɛ amanehunu berɛ ɛtiri asɛm no verse 1 ɔsɛ na wuriyɛ hyɛ ɛna ɛdi akyire yɛka ɛna ɛdi akyire a na yɛka awieyɛ berɛ a yɛwɔ mu ɛna yɛdi akyire no ɛberɛ a ɛmu yɛ den ɛbɛba yɛdi kan no ɛberɛ mu ɔden bɛba ɛfiri sɛ nnipa bɛyɛ ahopɛfoɔ nnipa bɛyɛ ahopɛfoɔ nti ɛnɛ yɛwiase a yɛwɔ yi obiara pɛ ne wanya nnipa nyinaa pɛ sɛ yɛbɛyɛ asikafoɔ yɛpɛ sɛ yɛde dakoro pɛ ɛbɛyɛ adefoɔ ɛwɔ yɛwiase a yɛwɔ yi ɛna obiara pɛ ne wanya akora ketewa a wɔwɔ sisɔ wanya 15 years wanya 17 years boy ahopɛnti abɔfra wei yɛ sakawa why because ɔpɛ sɛ ɔda kaa ne papa koraa na ɛmu bi da ɔbɛ so daka ne papa esi so bɔ ɔbra ɔna ebi mu bi da menka so nya kaa ne bi ɛyɛ banyɔ na ebom fa kwan papa so ne nya saa kaa no fa kwan pa so ɛnfa kwan bɔne so Bible say ɛnna edi akyire na ebere mu ɔden bɛba efiri sɛ nipa bɛyɛ ahopɛfoɔ kyɛnɛ nso yɛ wɔn obi na ɛyɛ adwuma naa ne nipa ne yɛ no Bible ne nkɔm sɛ ɔsɛ yɛ nti wafa kwan bia so ɛntwa susu wɔ adwuma nim wonyɛ sika koraa kyɛn nipa koro obi adwuma na ɔfa ɔde ɔtena mu no wonyɛ sika koraa kyɛn because waatwe yɛ sɛ wotena adwuma mu a wɔmmɔ bra n'adeɛ sɛ wobɛtumi ayɛ yɛ ɛrisaa ne teatea a sika ɛba wɔ adwuma no mu nyinara wowɔ baabi ade bi fa ɛbaa no wate bi de asie ɛyɛ ahopɛnti o ɛyɛ ahopɛnti a ɛnɛ nnipa pɛ yɛ ho anya nti ababaawa a wasi soɔ a ɛtwa sɛ kyɛnya ntoboaseɛ ɛma bɛrima bɛwu agya no na ɛyɛ ɔho adeɛ ahopɛnti ɔpɛ atade a ɛhyɛ n'adamfo bi ɔpɛ mpaboa a n'adamfo bi ebisa no ɔpɛ mɔbafo a n'adamfo bi wusu because of that young girl ɔkɔ school so ɔyɛ mɛmasɛm ɔkɔ school nanso ɔsan yɛ mɛmasɛm why because ɔpɛ ne ho anya the Bible say ɛnna edi akyire yi yɛma yɛ ni na hɔ ɛbrɛ a yɛwɔ mi ɛyɛ brɛ nipa de pɛ ne ho sɛ ne nso yɛ nipa bɛyɛ ɔpɛfoɔ nipa bɛyɛ sikapɛfoɔ that
That is the reason why I am Ghana, all of our Ghana, we go through Cornelius Simon. Now, Obita so, Adaya, your friend, Malam so and so. Malam so and so. Now, Sabi, your friend is saying, Kora, it's in the name. Now, a mocha, a Bukranim. Now, a war at the Tatantai, Adaya, Bra, Obama, within 3 days. Mama Usta. Because of China Mawenti and Brantian Mabawa about to secret societies. Be an occult, be a saint, a bit to join different societies, all because of money. All because of money. All because of money. All because of money. The Bible says, and we have removed away, and Nipa is Cabafo, Nipa is Cabafo, and Nipa our for Yabawa, whatever. So, they are one Yabawa. That is the reason why Nansamo, a big form you need a case for Ghana Memua. Bago Tota, Neka Okoto, and this is my Nabakuris of Bagotobi. And I told you about Facebook. More camera, Metro social and so. When your latest one, and tell the password, and so what? And so what? Bible say, so when you pay the real city, Imaginara, that's our Sreni Kara, and for Soban also. And for Soban. Well, yeah, Mawakuma knew we are seeing Muniamati. Nature and Radisson Ted. Mawakuma, and then we are seeing Etapadiati. Never to Jesus Christ. You will die and go to hell. You will die and go to hell. A mechanic power, a blow of ground over the vessel, there's some party of any part. So you see, and now, yeah, why you want the amount of the baby? Wait a minute, my cost too, my real university, my body degree. Wait a minute, me a doctor, me a lawyer. Wait a minute, me a social and so, and yeah, me can from Solo, but being a doctor, being a lawyer, being a president without knowing Jesus Christ is nothing. It's nothing. Bible is saying, Yamasompa Abutuo, Yamasompa Abutuo. Turn the words again. And then, yeah, one year old over the day. Yes, yes, and a Bible, the Bible is saying. So we want so one. Oh, one who's only Marate. Oh, one who's only Marate. And yet the Casa Odo, yet the Abraba Yabo, yet the Daya Yes, yet the Squire Yako, yet the Sky and War, and the War, because of Jesus Christ. Because we are Christians. Because we know God. But we are sitting in your mouth. And near my one there, now it's not any hope. And only any one. It may be a Chama, Tafraka. Now will be allowed a time, Tafraka. And so there is out of Africa and America winning. Why? Because only said Tom. San and Natty, and maybe be a bit Tom, and my one common could be said, and the Amuniamati. She said, Jesus Christ, and from our life. You said, Jesus Christ, and from our life. Can I not hear 33 10? There the more who is half in India. Now I can assist them in but you are 33 and so now you're a mother, your friend, and you'll be up an Android phone, or be up a phone,
eba bona me na timi akọ social media networks na so ye de 33 time wa woni bi e wi asili mo ni ametram but o ba sura rate no ba ye de awurade pa say ni patro bet na wonder bia o bet na wonder bia ni pa ba ya wa fo ba ya wa fo ena ye to wi asili mo ni ama eche nipa so ne we titie no ye to wi asili mo ni ama che nipa ena ta esumbo che ye ma eche nipa ena edai esumbo ede ma ye eche nipa ena eniema ye wo wonam fam esumbo ma ye eche nipa sumbo ma ye eche nipa because Bible says brother call me ya enipa ba ya anwawafo ezilo ebitwaso Bible say enipa ebe ya ahantanfo and a young boy young fan penifo anya hwe kasachira penifo se de ebia anya ne ma me kora no obetimi atire wani matiti watam so ne papa no obetimi atire wani matoto ne nsa atire akeka de opa de akire ahanta bremu ne ewe challenge you ba yakota yabaka se ma me ne mutama twam ya papa no mutama twam sebe bradiasa saa de ka ne nei so mo bra na ya betimi bre ye bre na ye nyansa bre me boa yo asamo arade ne boss Bible say ni papa ya ahantan ene ahantanti oni asole kura ya ata oni nyame ni chaka bia wa abrabo na me bisa se nya ahantan adana de oba wonu wura firo se nya ahantan adana de oba wonu ne ntamate me bisa Isaiah say Israel muntie osuru muntie na asase monya aso me mawurade ma ye ma wanyini na ntue ni wura afuru ni wura di data na so me mind there onime me ma ya bo me fuko me ma ya tani ahankafo they have rejected me eya hantai so wura be furu bofo eya hantai so wura be furu de wa ma wonkwa eya hantai so wura be furu nkwa je wura eya hantai Bible say ni papa ya hantanfo ni papa ya bususankafo enya izo nipa ebe ya bususanka ena ebusisama da so bebrebe ebusisama da so for the sake of time Bible say our former swordefo ebeba oyo ba taya wanka Saudi adanse challenge you ba wanka Saudi adanse enso wasimiso mu chema na woka no enko ose woka na mifira mebe awo former sworden ebeba enti so wuru sa de ma we ya Bible na chiro ebrekora yewo so ye nyansani a urubra yewo na wuru de ba ya dia so abrabo na wunu di obaye edi afo abrabo uko nyansani bia ode mere eye na ade nipa bi oya patwe ba bia be wusa se brewe entechase me yese ebrewe mu ni ewe entechase me tutuma na mo se atete asabe onya banyansafo ana be ka ne nyina bom so onya wusa butu senta adoso onya wusa nipa ya wa Unya usa hantai ekoswa eti adanse esa eweye bremu ne ewo eti adanse eti say eweye bremu ne ewo ya me the Bible na be tirao de chasa we yes for 2 Timothy chapter 4 verse number 1
2 Timothy chapter 4, verse number 1. Young 1 Timothy rather. 1 Timothy chapter 4, verse number 1. Bible says, "Oh, how can you prefer?" Sadly, I am concerning a man of not for process. I say, "Oh, how can you prefer?" Oh, how can you prefer? I tell you, I tell you, a billion befam and ada ho any our money interest. A train animal and you have Bible say a billion battle or was free the genuine teachings of Jesus Christ. No correct I've been party baba. No correct I've been many penetrating conquer when you're and a nippon Nemo a nipa do ogoga kobata awon bole nkyerɛkyerɛ. Bible ne bɛka awon bole nkyerɛkyerɛ na to so. Bebrebe na bɛto wɔ afiri nkyerɛkyerɛ papa ni ɛde wɔ kobata bole no. Ebile bɛfam ɛnada awo ɛnada awo ni awon bole nkyerɛkyerɛ. Atu wɔ afiri tidie no atoro enkontomponti atoro enkontomponti wana ensisaya no ɛtwa wɔn ara wɔn ahonimu Bible sɛ wɔsia wadeɛ kwan ɛka sɛ wɔn tua wɔn ho enuane a Onyankopɔn bɔ sɛ ɛgyidifoɔ ɛne wɔn a wɔhuru ne korɛ ɛmfa aseda ɛni bio ti ahobɔne kyɛhyɛ na Bible ne ka wɔn asɛm no kyɛw ne wɔasi tia no sɛ Bible sɛ wɔsia wadeɛ kwan ɛnɛ ɛkwan yɛ Nyame faa so sɛ bɛrima ne ɔbaa ɛnwale wɔ saa kwan no so no yɛaregye teɛ no bɛrima pɛ ne yɔnko bɛrima ɔbaa pɛ ne yɔnko ɔbaa yɛaregye te Nyankopɔn deɛ yɛaregye te Nyame deɛ kwabrane a wapantan ɛnyinaa wo afiri mu wokɔwale yɔnko bɛrima ɔbaa bɛsia mibusa wonim nyansa nkyɛn Nyame o wonim nyansa nkyɛn Nyame enipa yɛ ne nso yɛ nyansafoɔ nanso n'adeɛ bi a wɔyɛ bi ayɛ nkwasasɛm wɔ Nyame anim n'adeɛ bi a wɔyɛ bi a ɛyɛ nkwasasɛm wɔ Nyame anim Nyame sɛ ɔbaa ne bɛrima because mfitiaseɛ ɔbaa ne bɛrima ne Nyame yɛ wɔn mo nanso nnɛ enipa sɛ ɛnyɛ bɛrima ne bɛrima ɛnyɛ ɔbaa ne ɔbaa asɔfoɔ bi nso akɔ Bible school awie ɛsira saa awadeɛ wei so you call yourself a pastor wowie a wabɛfrɛ wo so ɔyɛ Nyame woyɛ sɔfo a pastor indeed how because ɛnɛ Bible school adɔɔso menkasa Bible school yɛ bɔne o adɔɔso yɛkɔ bi 3 months yɛkɔ bi 6 months yɛkɔ bi 1 year yɛkɔ bi 2 years adɔɔso wɔn a yɛma ɔmo tumi ne wɔn a yɛma ɔmo tumi nyinaa obi atene deɛ de agum bi atene deɛ ɛde agum ana nkyerɛkyerɛ a wɔtoɔ ana ɛkɔ soɔ kyɛn de wei fitiɛ no bɛrima ne bɛrima a wɔdeɛ na sɔfo gyina hɔ kuta Bible bɛsira so kuta Bible ɛbɛsira so ɔbaa ne ɔbaa wɔdeɛ kakra sɔfo bɛdeɛ nti ne abɛfa no ne wabɛhyira so ɛnɛ edidimu ama abɛduru pɛpɛ so sɛ enipa kora tumi wale aboa sɛbe ne krama yɛ ɔne ne ti fie otumi wale no ɛyɛ krama ne wadeɛ ɛne ne da mpa baako so ne gyapadeɛ nyinaa otumi de yɛ wen ɛde ma aboa otumi de yɛ wen ɛde ma aboa no yɛnhyɛ yɛ o na wiase yɛ brɛ mu ne ɛwɔ yɛnhyɛ yɛ we are in the end time we
should be wise. Nyansafo. Na yewuna na mo atwase aturo. Yenhye no bi amedada. Yenhye. Bible say ebrane kwa na wie ya nipa beto wo ho afiri tidie ne ho no kura nkyerɛkyerɛ no no ɔde wo kɔ bata ahombane ɔde wo kɔ fam ahombane ɛne nkyerɛkyerɛ awodeɛ bebrebe saa na ɛkɔ so na nka mehu yei nyame yɛ Adam ɛne Eve a ɔde ɔmo kɔdua Garden of Eden nyame ka kyerɛ wɔn sɛ aduaba baako bi sitoro ne mfimfini muwe na wọn fama nsa nka ne nso ne enipa atane no sɛnsɛ aduaba no ne nyame kasa fa bɛrima no ɔbɛn nhyia mu ɛyɛ fa ne bɛyimsa o nyame fɛlɛ so ɔbɛka kyerɛ sɛ Adam so yɛ nua ɔmo adwama nyame ɔfɛlɛ baabu ne adwama mɔni yanka adwama mɔ asɛm o nti ɛdi bɛ nyame so ɔbɛka adwama mɔ ɛbi da. There's a false doctrine. Enti obi aka di ope. Now, sana baba. Why? Because we are busy about making money. You're busy. I want to know so many amount, but you need time for the word of God. You need me. Any man and co-passion. And this sana baba. Obi afa Bible ni bia. Sabi owu sa wa dwi mo ha no le bedada eya sebo yenhye yama yene na ebra ye wowi eye brebane ebra ye wowi eye bremu ne wowi ebra ye wowi eye wiase eye bremu ne wowi enti sala bi ka ka to se kuyani wu se su problem ne wa odi na dia basefa pana se ye problem ne wa tia ye wuli de cha se ye wuli de cha se ye wuli de cha se ye papa na make enti number 1 ma mentra o pay for Bible mentra say you yes every year brem ne we dia ene e mentra Bible ne betra anamoa e to se me no mi etu why? Because we are in the end time. Yemia Hosea chapter 10 verse number 12. Obi fa Hosea chapter 10. What do you be Bible now? Obi fa Hosea. Asemo sise Yesu wo ma ba wa brabo Jesus Christ na o me tiene wa brabo so ni Yesu a wa ma ba ni Yesu a o ba na ntise ni frani so ni Yesu a o wu se wi asewe ye bremu ni ewe Oba ba bra ye nyema bi awanka sanpe. Yes we ye. Any answer? Hosea chapter 10 verse number 12. Mekai. Osemumu aba ema tenene enfifiri mamo. Mumu aba ema tenene enfifiri mamo. Munta do Yesu ade. Mono kwa yebretu onfa na eduru bra wode sisa urade atira kwan eduru bra ode hwe urade atira kwan enti say ye yebre mu de wa ene de Bible na atira say sisa Jesus Christ atira kwan say ye yebre mu de wa ne bia ene
the Bible say, and do the prayer. You did to show Rabbi. Abrantia, may kind of the atro, and maybe I see the money and from an infant Jesus Christ. This is the time. This is the time. Job over the atro. This is the time. Everywhere you bra, you may call do yes. Everywhere you bra, yes, it's serious ceremony and for so. Am I on quite a free answer? Bible say, you're not quite a breakthrough and fat. Yet, child or yes, if we say, I am bra, you want me, and we are pray more, and your brother to show I get to the point. Oh, Passonia, Passonica. Kromwa, Asani wo kromwa ye nima no. Sani suye pa. Men kasa ye bone eye pa. She said eye papa. Ne fa wo koto eni. She said eye papa. Ewe ye brem ni ewe. Zacchaeus ebe hwe Yesu. Why? Because na Zacchaeus wo ni wo say wa ma hwe Yesu a, wa ma hwe Yesu onya nkwate. Wa Jesus Christ. Onya nkwate. And now Zacchaeus is no more. It's your turn. It's my turn. They make actually the about the na what you say. E wo wi ase. E ya de nkwate ba brao. Anasam fa nkwate amrao. Anasam fa nkwate amrao. Sam fa nkwate amrao dia. Enya me kan furi papa ko bi de na ma. Jesus Christ. Ono na nkwate e firi ni muba. Ono na nkwate safoa ekutalo. Se obata ni woni. Na wa ba hwe Yesu a obenya nkwate de amakra. Benya nkwate ade amakra. Eya me do Bible ni ya me te. O se yengu abapa. E ma tene ne enfifiri mayen. Ye chado Yesu ade. Ye no kwa ebe to mfa. Na eduru bra ya de to share rade ya aduma eye ko school eye but all ko school ni to share rade ka ho o ye aduma no to share Jesus Christ e fa ko aduma ho na ni wabra bo be sie ento na Yesu aba Bible say Yesu share rade e wo bra ye be hu no Yesu share rade wo bra be hu no sabre ide o ye rade oba mu ho no sabre ide o to share rade a enkwati aba yo dia na mire bi pa nipa be rade so hu ni biem that time na ye too late that time na wa kan say gubo that time na be na say papa na rade pa e be buru ya si atai no be tia ne boye fo so ka that time na ye too late. And your mother was tip on you so be now in Saturday. That are now you're too late. And your mother, yes, anyone you might fall in the moon, so by when what you're talking, now you're too late. Now you're too late. I was every woman found her radiator. Say, yes, away. And now, yes, sir, can not talk a moon concobago. Say, 50 persons in a Sabbath say you muda. Chinese. And maybe you muda. Don't promote my words. President Pianua, a Baba Trako Yasua, Ghana, would you free Kumase, Abba Colomua, Lola Furnace Abaco 1 city. Tell a friend of the Atro. Emma Sada. And you may go for our colony, sir. And you may go for a moya days, and you buy a scapa for our prefer and war for Bonia Dosso, Cane. Oh, then I want to Pumukura Uso. There's my name. What to Mukura dance and I want to? What to Mukura and the dance and I want to? It may say, yes, sir, right there, and for my cry.
yɛhyehyɛ nkwagyeɛ na yɛbɛwu nkwagyeɛ yɛmmɔ nkwagyeɛ puru na yɛbɛbie de ama yɛn ɛberɛ a yɛwɔ mu sika a wɔanya no ɛyɛ school no a wɔakɔ no ɛyɛ hyehyɛ Awurade ɛka deɛ wɔ hyehyɛ Awurade ka deɛ wɔ Bible says onipa nya deɛ ɔbɛgye ne deɛ ɔbɛhyɛ wɔn a no nko ara nso mbɔ mfama no ɛfiri sɛ yɛamfa hyiama wiase na yɛmfa biribia so mfiri mu nkɔ ɛnkyɛ o na Yesu aba ɛnkyɛ na deɛ ɔbɛba no nya asane na yɛbɛtua ne bɔnyɛfoɔ so ka deɛ wa wansakyerɛ w'adwene deɛ wa wobu nnua gu wɔ so na wanhyehyɛ Jesus Christ ɛkyerɛ kwandue that time na yɛ too late enti deɛ di kan sɛ yɛwie yɛbrɛ mu ne ɛwɔ deɛ a Bible ne sɛ nea yɛnhyehyɛ Awurade akyerɛ kwan yɛnkae yɛbɔfoɔ ɛwɔ yɛ mmerantebere yɛnkae yɛbɔfoɔ wɔ yɛ mmerantebere me last scripture na mapɔn 2 Corinthians chapter number 6 verse number 2 ɛwɛ yɛbrɛ mu deɛ wɔi deɛ bɛn ne twaseɛ yɛ mɛdi kan ne Bible no akyerɛw Bible sɛ yɛnhyehyɛ Awurade akyerɛ kwan number 2 ɛwɛ yɛbrɛ mu deɛ wɔi deɛ bɛn ne twaseɛ yɛ Bible sɛ ɛnɛ ne adɔmberɛ ɛnɛ ne nkwagyeɛ da enti sɛ ɛnɛ yɛ adɔmberɛ ne nkwagyeɛ da deɛ a wote Nyame asɛm a ɛntu nkwagyeɛ nsɛ da ɛntu nkwagyeɛ ɛmfa nsɛ da na woyɛ nipa sɛ Yesu ama na wɔnya 1,000 years mpo ka ho a wonyini nya 1,000 years da wobɛwu ewiase wɔn na aba wɔnya 1,000 years owiase da Adam enya 930 years Metusala onya asai ye 969 years onya asai anu ewuye enti obia ni wa wɔnya 1,000 years da enti sɛ Yesu papa na onya maya woyɛ nipa wobɛtumi ewu ba deɛ meka deɛ kyerɛ ni ɛnɛ yɛ adɔmbrɛ de ma wo ewusa de bɔyɛni na deɛ wɔn wɔ ne bɔni bɔnifakyɛ ni wɔn ma ne biem deɛ wɔn wɔ ne bɔni ɛwumaburo ni wɔn ma ne biem deɛ wɔn wɔ ne bɔni mu onie ni da so bi abiem deɛ wɔn wɔ ne bɔni mu na ɛka no kɔ na deɛ kyerɛw akɔnya bia ni wɔn ma ne biem so ɔsa bɛba ate asefo ma bɛba ade nsakyera deɛ wɔn wɔ ne bɔni ɛnɛ ne adombrɛ o ɛnɛ yɛ nkwagyeja adetia yi wɔnya akɔnya wowɔ nkwa wode w'ani ahuru nɛ obi pɛ sɛ nkɔde n'ani wu nɛ wɔahuru sɛsi ame ne ɔkasa yi obi wu sɛ de bɔyɛ ni sɛsi ame ne ɔkasa yi adeɛ nte obi wɔwo wɔ abere a wɔanhyehyɛ Awurade akyerɛ kwan bɛtɛ wo deɛ ɛyɛ adombrɛ de ma wo deɛ ɛyɛ nkwagyeɛ de ma wo sɛ wofɔle so tɛtɛ so wɔbɛtie Nyame asɛm ɛyɛ adombrɛ de ma wo ɛyɛ adombrɛ de ma wo enti mesrɛ sakyera wadwen na obi nim da Yesu bɛba sakyera wadwen na biribia bɛtumi asi nti mebisa wo wokɔ a woba wotɔɔ na wansɔre bia mu a na woyɛ debɔyɛni a asɛm bɛɛ na akɔka kyerɛ Awurade wokɔ a woba wowu sɛ debɔyɛni a wansɛm ne sɛe ɛwɔ atamu da wansɛm ne sɛe Kanamaya wɔte aseɛ ɛso wɔn mfasoɔ kyɛn kɛta a wɔwuo deɛ wɔwu ma wɔn a wɔte ase wɔ anidasoɔ sɛ wɔbɛtumi asakyerɛ w'adan wɔn a wɔte ase wɔ anidasoɔ sɛ nkwagyeɛ bɛtumi ayɛ ɔbea wɔte ase ɛnyi ntum so yɛ debɔyɛni Awurade bɛtumi de ne nsa aka ho ne nyinaa ne sɛ wɔbɛgye ne dɔbɛ Jesus Christ ɛdeɛ na ate ne di a nkwagyeɛ bɛyɛ ɔdea abusua emu nua nwura so mpiri mu akɔma hyehyɛ Awurade ɛfama ɔkra bɛni Awurade nsira hyehyɛ Awurade ɛfama ɔkra na atohyɛ Awurade a wobɛhu no ɔbɛgye wokra ɔbɛma na adom ne bi asonso na wanya nkwagyeɛ de ama ɔkra ɔbɛnyansafoɔ hunu sɛ awieyɛ berɛ mu ne ɛwɔ yi na wunu deɛ kyɛ sɛ ɔyɛ hunu sɛ
ewiase wie ya brɛ mu de wei enti wuna braba etwa sa wobɔ na Kristo pie enne ɔtena ana ɔtena wanya mɔbɔ opie enne ana ɔtena wankɔ bu nsɛm gyam ensira ne sɛ wate asɛm ni watie ne wasopam na ne bɛbɔ bra Awurade nhyira na ɔma w'ani fire na ɔma w'ani da hɔ na wanante sɛ bɛsɛ gyimifoɔ na mmom wanante sɛ nyansafoɔ Awurade mfa wo nsi deɛ kwan ɛwɔ Yesu din mu amen. Mepacho say one subscribe to this channel. Subscribe. Na hit bell notification no. We are now like it. Now we comment ewo. Nyankopɔn nhyira wo.